afei na bredura Ochehine osagefo moatie foripani wotena pakan mu a woba adwabonase on samrani bi eye ochiman tiase ochiman was ye nhwe mense na se wahye ne nso a empempi se wo frantoma bia na aboa ochem no na redie ewo santoma nim ena hu no ochem no na redie ewo na ho siesie bebre mu efise eno eni achima buakwa wo mo agira hyede efise achima buakwa agira hyede eye ochem susubribi ochiman tiase ehimfo a wafrantuma tuntum yi a wokitekite tuo na wotugu wiemu yi womo eka na Asante hene otumfo se tutu openso ne domo a wode baaye no oka ho bi senya yi a wotan hunu no wei eye ade afa ne sesamanka eye hahan bi a epam sunsumboni bia enti ebre biara Asante hene ekwadwabo biase no wode samanka yi di nanim kan ansa na ono ankasa aba edom we nyina efi Asante man mu chese otumfo ne dom a wode ba ache bi no ena ye hwe wo mu no enya asem ketwa Debra Asante hene tia pakan mu na wo kan fontom from dinachi na wo di asa no na ne manfo nso eboje ne so enam sena ya abakosemti obia pese wode nani kosua ekohwe bi na dache ono so aka kire ne mba ene ne nananom Ochehine osagefo amoatie foripani en wode na pakan mu a wo kan twini di nachi ne wodi asa na ne hemfo ene ne manfo etwa ne ho ahia ye boje ne so no na se wuyi Asante a wasato nsafra hemfo efri amantam ani nkuro bebre so ema mu nyina behyiae wo chebi na enyadu seidi a ene na abrafo a wasiesie won ho ama won ho ayehu na wodi bidie asrasra won anim ene no mu ni adaje kura
Asante ebro fantomfrom no na Akyem bua kwanso ebro aboma